Reverend Emmanuel Uso Ansaya Krado Ewofia ha. Me pacha Bishop Collins Nyako. Papa, under your grace and unction. Papa no hu me. Me nso me hu. Papa hu me a. Echese etese de wo hu ne ba preko pe. Hu me na menamfo mo. Papa hu me a na chese wa mama light no yi ne nsa. Wa wuro na hwehwe akofo no achia me. Eya na ye ma hu ahoa o. Eya na ye ma hu ahoa. Se Nyankopon sofo na wafawo se ne ba no de waye na ade nyina na prophetic visitation no ba o e ba so papa so microphone no ma prophetic visitation baba Bishop Kakrabedi ene Bishop Collins Nyako eye July ya yasimu ya o anya asem ketwa auditorium ho nyina be ye mabuso bunkam basic canopy program no ya mom yemfa ne radio so wa ye ni ya mom yemfa ne radio so na mom ma yesika ni ye ni ha sika na yen sadam fam but radio no to producer na me wa ba nya hwe well Salvation TV be ba WSM TV be ba ama WSM radio so asaba WBS na kama papa nyame ma e krado yemfo mu no adesimoja ni yemfa asem no ye bre no nti nyame ba radin sraw na onyo kese ewie mame no mompai na quickly yen ko awade asemo odon fo no mobunfo eda wase ade chin na nka yan sori anki ni wase mbisa bia se wa ma yan kwa ama yan hodin a ni e kan na nsem onumunyam enka hodin ewie so be fa wa ko mu mota kirem so na kasa pai fa hodi o je ne kwan wo san to ya bera boso mo tiefo bia nya nshira ewie shira yema wadom no so maye ewo Yesu dimo amen amen. Right, ubetimi ahwe Sompa FM Facebook live. Ubetimi ahwe Sompa FM on Facebook live. Na ewie meden check said member Bishop Collins Nyako. Na ma first watch Apostle Victor Adoma. Bema for Bible no call the book of Luke chapter 8 verse 4 to 8. Okay. Na men fan check say ma Sompa FM tie fo nyina Awurade Nyankopɔn hyira. Me no guzo a ye nkyerɛkyerɛ na ye nkyerɛkyerɛ nim no Awurade na me so ma ye hunu esu ahodo a ɛwɔ awiye bremu nyame asafo mu ana ye wiase a ye wei nti Kristo Yesu bo bebi na sa bebo na mema be ma sare me tight me chijinafo ha kankan twirosɛ na mamu akankasam na makenkan brofo no to medika mana kankasam na makenkan brofo no na fe ede enkomo na to aso Lucas empa etingotwe ni imu nan edikosi wotwe ose na nkrofukua pi boaboa won ano ne won a wo free nkro no nyina mu ba ne nchen no obu won bese ogufuo bi free edikogu naba obu ombese ogufuo bi free edi ogu naba ekogu naba na origuo no na bra origu so ogu aba no ebi kogu nkwanchen aba ne bi kogu nkwanchen na otietia so na nipa tietia so na ewiem no ma besosoe nipa tietia so wie na nsiwa ne mum ewiem no ma sa besoso de eden ekoe na ebi kogu obotan so na asaba no ogufuo no gu ye no ebi san kogu obotan so na efifiri ye no na bra aba no nya akonya se be fifiri obotan nim no ese efrise eni infnuwa intra aba no ninhini ewo abotan no so na ebi kogu nkasee mu na aba no bi kogu nkasee mu nso na nkasee no ne no fifiri na aba no yese nyin no nkasee no so fifiri bi na emia no na nkasee ni be mia aba pa na ebi kogu asase pam na ebi su kogu asase na efifiri na eso aba ahodo oha na mbo hu bebre na okasa no otia mu se de ewo aso betie no owo aso no obetima te di Nyankopɔn mano ntie asema Yesu Kristo kan ya bebuo
na bebu na miguso a menye wo kyerem me meka bibufuro bia nka ne Kristo Yesu kan ne ho na mom de o kan na ho konkon fa me so a kyerɛkyerɛ me no mu last 2 weeks me no di nkomo e wade fa me so new si ginaye se kwan be ne be fa so a onyankopon asem betimi atena yemu so onyankopon ma no awrewo se me se Bible say esumu ma no enim nyansa sen han ne ma no firi se wote de woyo ase endi sabi o se okofa obi a onsum nyame na osom bosom a so bisa no nananom atena akonwa ho anwane ho asama obetimi aka kyerɛw ama the background of abosom no osom no enumpo osom akɔbronsam gyam obi zofo hadna obu atan mi mu atan ne mo mi yi watan esum bia ni ti ensi Kristo Yesu so no na wie ye ose ye gyam ogidi o unyini o, that is it. Otiasio ontiasio, that is it. Arawosa misa bibimamu ye mpeno kure ya onipa bi ye koka no kure ya ne ye kasa bi nipa na ni so ade no mu ade but se mi mu na meka no kure akyerɛ mu atuma satara amu onya nkwaje dan se meferew na mede wani mfere e be di wachi ama watena boni mu awu akɔ sɛ yemu no amanyame bisa moja afiri me ho no ene nka meka mo kasa mi mu ade onipa bi osom bosom onipa bi obodi mfufuro bi a en Yesu Kristo din mu ana onipa bi obodi mfufuro bi bata Yesu Kristo din ho so de som nyame afa sa nipa no so no no kura me so say hwe Kristo akira kwan ne fisa wayira. There is only one way to the Father, and the way is Jesus Christ. Yesu bu ombeno. Okay, verse 12 now. Bible says you for business owura. Na sa bebo ya bu ye. De na wo pa kire. Etu onya daje. E kire obebu onim. Also from verse 13 no na me in church abebu na o kan ho asem nem quickly na fe yento aso. Okay. Luke chapter 8 verse 12, 13. From verse 13 no. Yen hwade. Me pa cho o say. Obotan so de no. O say obotan so de no. Ni won a wote asem no a. Ni won a wote nyame asem no a. Ode ani giagie. Ode ani giagie awurade asem. Nanso so yenum ni hini sa niema ya wagye atomode ni giagi onyan hini wonu mu firi se na ogidi ma no cher kakra eyese na cher kakra na se so webreba na wajai fasi o me okay enti ye mu bebre aso Yesu me no wa ne misi Yesu me de manya wa kamawu Yesu manya widie mi kura mu an se mi kura ba manen kwa ho yehiem Job yiri bisa Job se Job entu kusura kura mudiem wa ho yehia bre mu mpo ade na wo ndume onyankopon na wungu ye mududu osen friye asofo isumpo besi asafo baso awtwato ye mududu osen na sa Job ma ne hu no nyame ma na komu no se physically se ne ye experience bia ye be ko so onyankopon din e wona bon se oso e kristoni o na oro na mpabo ewura na na maso ne yeso e na chi ko bosom so ko bisa e ko bisa ko hwede ndia na ho kyere do nyame na onim na hu yehia mu bi no ko misa no o ko bosom ho bisa ko bisa bosom se bota e be ntia na ho kyere no asip se bosom ne bo no o se wo ina wo ti asam o de anigye agi nyame asam nanso sa asam no ba na wo yehia ba en so we bere dura last week because say
student bi asua de adesua na osua no is not because osua de keke no na mo student bi asua de said at the end of ne semester na ne term no obetwron so we na ni wiase oba ye suku okoye de wo kokosua nyino de be den o de bebo bra na so kokosua nursing na edu se exams na want man tran pass ya na school na akoye ni sabi o school visit tu amfa so be na wo so asare uko media school na nkeduru se be kire de wo kokosua media ni mu no ena nka wantumi mfa koto anya nkwan nanka sabi o school na akokuja school fees no mfa so be na abaso mfa so bi ani enti nyame asam na menu mienu yeti na no pa wi anwumre no awurade nyankopɔ ma ye nkwan amabron sama so ya hwe na san so bebre ni mu duru a eya asam no yetie no eno ne yebetumi agina so adi obron sam so nkonim yesu koye akomtini naduanan anopa ne nwumre no bonsam be so no he wan kotu quotation from free hindu fo book mo no wan kotu bibia from free wi asefa mamre mo no wan kasa na nanom se yo o si wa tro onyame asemu se enkoto nsore bosom bia na me ka asem chele bi se ye wo so mi wo wi ase ana Ghana na wi ase yina achare yi na so ne fapem me nyinni so say is of sa am say about that me so ma ye nya de bi ye ohonyini aye so soro ade na afoma de mpo ndizembeto na wa Yesu mfonyini so na akoto so de Yesu mfonyina osom bosom no zo antiase maka ya osom bosom forget about nipa na osom bi no enye nipa ye mistake ye ni o yes o asa father asoma sekura boy okoto so re sa ohonyini no example bible say nye bibi esesa o say there be example na go hu Yesu mfonyini we Peter mfonyini kwa ye ni na go hu Yesu mfonyini Yesu Peter Yesu ekoja Peter cameraman me twa Yesu Peter eto one na that's Yesu Peter bone dem ade Yesu Peter dira bon sama boa no go so uni ohwewa onya kware nyame asam no a esesa wo ma wo kwan na wo tena se adwendwen asam no ho no pa wie nwumra enje kame asa de bia so for you preaching new messages but ayenti e preaching message na e preaching no e hu fast for no ye hu no asare yeah we are not seeing the replica effect of the preaching we are preaching aso kwaso agu ye kwaso agu ba ya so o ya de na sade na ye na se uhunu so ya de nkranse bi mpo na ya unya cause etokoso ye sade atase ozo ye program na o ye no why banner why bibia so ni me wa publish wa ko media why one that's the nipa ma program na mfa so be na ba program na ye tide bia ye bompae ye tie awade anu masema ye betimi aka che nipa mama nipa satra I said that's all obi e se do de nya me asem bi mo ye nipa adwane baba bo se nim dia me man ninti no wayira yango monga ti Joshua so be ye ya fa won to masam so okay Proverbs chapter 24 verse 25 Bible says for an inheritance may be gotten hastily at the beginning but at the end it shall not end well. Jeremiah 17 verse 11 or say as the partridge seated upon eggs and hatch them not, so you see that gathered riches but not by right, for he shall leave them in the midst of his days, and at the end he will become a fool. How good can sound very strange. Was a wild pen odi moja pesika. Now ma okra e free ni padwam essay e di pa hunya no. Nyame bu food house. Nyame asamonti ni mu. Ndo nya pia bonten na na ale guntu gwi. Jeje preside mu. Bakono. Na so for bo amachi de ni lucky de benyu mo ne kam ko kan so
ɛyɛ nyoma fu nsɛm na ɛwɔ na yɛfutuo na yesu ba wiase no resort to him. Jesus didn't sing like the bass song. There's nothing new under the sun. I come in the assassin. I was in the assassin. Jacob, Nasi Laban, no some bosom. Sabosom na neba Rahel. Ewia ya ekun ntam no. Because bra ne papa ka so we bosom bra Jacob o free Laban fie no. O ka se me bosom ayira. Bosom a o papa no som no obi afa bosom na butom. Ndi we nyansa se me ne wo. Edim bia ye bo a yesi e de kwa Awurade nchen a enye Kristo Yesu din no. Dwene ho mienu. Forget about the bushon free because your mother or your father will not be present at the judgment day to judge you. No. Senka yo mama na papa na bu atanya. Nanu ka se bu ha. Last month mu message I'm preaching here. Me say one thing that is needful. So be kan ya. Me ka say sanske no ko Yesu nchen no. No ko bi say Yesu sa nkwa je na de ade a. Senka ya de anka diska to anko o togu na bushon fo nka me na umi nka nso ya so. Wase wona ote ansam na kugu abana kugu nkwancha ne ye wona ote nyame asem no a wode anigi agi asofo no de waka masem pa sofo aka na asem nyina awie no ade ensa na ne sofo kan na nyame fa no so kan otwi nanim free ne kwambone ho no na wasenya kwakwoteno ti me bisa o se kwan ben na abefa so a menu mienu nyame asem a yetena no pa awia anwumre asofo priti o ka kwan ho obi priti ko yadwom obi priti ba obi asofo je o priti ko yadwom obi wi asofo ofren na yeto bi bomu ko yadwom obi wi a you see wia once we have take God so to be so flexible nyame onyo sa o I'm telling you eh nyame tin more than 1 billion quadrillion times bronsam na osoro no senya nkopon no nyame tin more than 1 billion times bizam sa dentia asare show usro bronsam ndi le bronsam be kasi e bia oyo ba usro nyankopon no obo bronsam no ba bronsam no so nyankopon no obo no fi se ono pe nanim kwan ya me fa so be se na wie brem ba wa won se wu no te kenya mi asemo na de atobe nkom na de ato nifa na de hu compare nipa binum e wa sondem ho e wa mantem ho asofuku onim na de hu compare what the comparison say forgetting say it's not about how you compare yourself to people, no, but how you know the God you are serving. And number 7 didn't say me no pejao. Quite ben am no menefaswa. Erada sama yetena no pa wi anwumre no ebetumi atena ye mu na aso aba papa. Last month because it was a Ghana. Yes, statistics. Ghana a Christian country, the whole world. Aye, ubi mposi Ghana ye sum Nyankopon chen mrofo no mde nyamson bae. Bro, nyebo ne nyamson bae. I wonder where these people get their doctrines from. Obi ne bo nyame. Hwan ne boni me ne bo Nyankopon. Fe. Yesu Kristo say, osoro ne asase we. Betwumako. Ba manum nsem amakan. Ba kokro mpo ntwamunko. Bisa ba mu asa. Minia. So be di o hoto so wie bremu a. Dwane to nyame asam. Safo. Kwan be na mefa so Bible amate firi mmofra sem. Ebetuma be ma brabo mu adwuma. Na atena ma brabo. Number 4. You must allow yourself for the help of the Holy Spirit to give you understanding. Therefore, bo na men kan Yohana asampa no 3:2 ni mu enso no kosi edumiensa. Yohana asampa no John 16:7. Hon konkon na Kristo Yesu dini gya yen se on kyerɛkyerɛ yen
di ono aka oja hokɔ no so one man ho kwan ma ho konkon ankyerɛkyerɛ onyame asɛm a entumi ntena mu ma oni bronsam so Yohane asempa eti dunsia ne yimu nso ɔsɛ na meka monokore ɛyɛ ma mo sɛ mekɔ na sɛ mankɔ a efisɛ sɛ mankɔ a okyiginafoɔ no ma mo nkyɛn na sɛ mekɔ a mɛsoma no aba mo nkyɛn mɛsoma na mana ba mo nkyɛn na ɔno deɛ sɛ ɔba obɛyi wiase atɛn nyinaa atɛn bɔne ne tenene ne atemmuo ho bɔne ho ɛfiri sɛ ɔnyeme nni wiase anyeme ani ne tenene ho ɛfiri sɛ mekɔ agya no nkyɛn na muhu me bio na mobɛhu me biom sesei what is it verse 13 is say verse 13 ne say na sɛ ɔno nokora honhom no nyaba ɔbɛkyerɛ mo kwan nokora no nyinaa mu akɔ nokware no nyinaa mu enti sɛ wopɛ sɛ onyame asɛm tena omu na ho kronkron ammoa wo a wontumi bible nyɛ common sense o sɛdeɛ nkwasafo bi ka no obi so ɔgye Genesis de ɔnye New Testament ni ada Jesus ka Abraham ho asɛm New Testament de ka Yesu ho asɛm ɔgye wakyɛ bible num di ɛwɔ ba bi ɔno pɛ sɛ ɔgye dio na wo choice oh Jesus Christ choice wo choice sɛdeɛ wayɛ no nam wo choice deɛ ne de deɛ yɛ wo na wo ka jɛsi wɔbusuafo kwa yɛ minta yɛmfrɛ wo wona abɛkyerɛ deɛ Nyankopɔn woni ato wo no matter who you are, if the word of God can dwell in you, you need the assistance and the help of the Holy Ghost. Also, one free from Mawa, obey. Timinia, Nyamia Sam not on a pavilion, you may not intimate in a monia bonidin. In an say, Unya ma uncle quiet on treacher. So, uncle treacher no one. Ka nyame abo wo ho ansa na wo be kristoni na wo di nyame som di agro na obetu ho for. Last point, me say you must accept that you are a stranger on this earth and it is only the word of God that can help you get back to where you came from, where you were before you came to this earth, and declare God is God in all your days. Tia se o ye wo was asiso. Although from Hebrews chapter 11 verse 13. Hebrews 11 verse 13. Tia se o ye wo ne man frani was asiso. Na sase aba so you road map bet masande wo ko wati ba free by nyame asem. That is why. So because a Christ wa chi kwa mfro bi wo de ko nyame ko bon chan a se ni hu. Free say onim ni hoka. Hebrew for man say saying Paul ngomo atwekọ ma Hebrew ti edu baako nyimu dunsia du miensa ya osi gidie so na yenum nyina wuwu osi adikanfo no Abraham mo Ezek mo Jacob mo Elijah mo nyina wonam gidie so na wuwu yi a wonsa anka bose no nanso wonsa ntumi anka bose no nemom ohunu achirichiri se gidie se ye no atu ka se woye ahohwo amamfrafo ene amamfrafo asase so na won a woka asa no ode kyerɛ sɛ ɔhwehwɛ kuro bi a ɛbɛyɛ wɔn nkasa wɔn dia na sɛ wɔne deɛ ofiri mu ba yɛ nom a anka wɔwɔ adagye sɛ ɔbɛsane akoro. What in the Bible no can or say Abraham nom na obesina say ye fa yesu Christ no ko heaven Abraham o over the na wuwu ne ti the Bible can or say gidie so na ye mu nyina gidie so wuwu ye efrisa o de gidie ne hunu na tiri nsa anka bɔhyɛ no one some count the physical bɔhyɛ no ohunu tiri agidie. Oh my goodness, Abraham believed